na pay attention TV ahwefo ne adofo nyina ye mo bibia good morning biemba attention TV eni die mu an nani dedi kan ye danya enani dedi kan wo so pay attention TV so a mesre wa wo hwe yi a na wa like ya my wate na wasan so subscribe abaye channel no sesenia ne ekoso ma Ghana nsem atwaguo nyina won so wo benya bidi ebia to kotodwema won so nkoto esen anase ohabia enam Ghana no because intenten so na sese nyina ye nam a ye de boye bra wo tremu a final year students ya che say oba be wia ne sa eye sunwane nursing and midwifery training college oba be hwe Ghana yafo abedin nurse papa bi ani namu a hwekra da chi bi ankobesa da ne doctor na wo bande wo tremu onye mfie aduonu enwotwe eye 28 years ya fra no gift chere na gift chere enna obi akokun ya ewo brekum gene wo tremu ne boyfriend ono ankasa ne mfra ya wonye mfie aduonu mensa abemu akora ya fra no Edmond Ayoma wono eno akokun ne girlfriend ya ya papa na wona wada so no akatesian ho ofe papa aha atama na watias na wonwuye no na twetwe pictures bebre wada no ho saa na yenye mwe na yemfa ma yensem twere ni ya onpotem ho Eric Amuako na wo moyemu Eric Amuako ababa awie kase boso yi Ayo so DM girl no bia hwe no a boys ni de omu super boy say ya na be poso hema esijan see ya na o twa photo a wo say gina anasim boa e bi wom kakra no kra wom kakra wom a eno am se ba ne support Jema denti ama mayedi anopai maboto bebre sani ama mo studio ho nyina maboto no okopi mu ewo abaye ya yebodi din eye gift tray a ne papa sofo ayefe pastor Chere Jonathan asori ayefe no Agape Evangelical Church ayewo jenjene ofa bakopi mu asori hoda na abaye minimu ne pa e ka se uni mo bia minimu abaye pa ne me ra ho papa oh that is na one kasa unim no one on one minimum no wafa pa wafa member na wo Facebook no so no wo mu bufuafuo no na me de member de che se oba bia ho ofe no owu a na ma je ne saa no ebi kra se ko munya wudin ni no a ko mbeti tente se friends say tefra ton kokobuo mu no of adigina ne say abaya ewo school mu ana oye final year student or hwesenka obewie na watimi abaye adwuma de asom eye genjene ene oman Ghana na de also timi ye de bo ni fee for essence school fees are no den na ne papa oye sofu ya e bo ni din pastor Chere Jonathan watua na reho sem ne say abaya ewo school mu na abranti e frɛ no Edmond Ayoma e frɛ ne say ombre fee na oni ni enkomo bi ni fi obeduru ye na se na abaya no enyum nti no oye na dwen se ye de aduro ma abaya ya anya de a obenom nti na de be ne se obenum aduru no na ofa ode afa abaya no na eno e na okonom ye na ode fa abaya na so hu se ano odin no na performance na so de no kopi mu e wo health center e wo genjere e ho e na abaya no koje mu asabe wo fa Edmond Ayoma ede no aka ngura ye hwehwe no a ye nhunu nti penfo obo modern na post for obo modern se obo nsa ebetimi aka Edmond Ayoma na ba bia se de ni gina e wo mmera no bia no ye de no agina na ne papa Chere Jonathan a ono ene ye sofopanyi a oda Agape Evangelical Church a ewo genjene no papa no intimi nsu intimi nkasa esanse ne ba nani ewo no ho a wotua school fees a no den a enche nka obewie school na wanya ne bara so mfaso no abrantie Edmond Ayoma sabre de baba abaya na kwa kopi mu ba bia enye se kopi ofa ya kire se abaya ya hwe ne panti obi be se sasasi di ne mantu ye di we ekwa akwhye fom ama sebe emu akọwe sabe pe ofa anopa no na sechua ma so no kakra no ye se na ono ewrai gifty abaji school fees ya wade wakra se okọ sunyane nursing and midwifery hall mo ache se na wo fo nim se wadu school mu a
wo campus wo sua de eriko ehore te san sabe pepe ofa we do school man na ma me ne papa nyina nim so wo school na ho na Edmond Ayuma no e frɛ ne sɛ ɔmmra fie sɛ school no de enye so wadada ni parents ne sɛ wogye school fees no e no kɔhye boyfriend was indeed wo ko school mu so ampa e na boyfriend no frɛ no free school mu e mo be fie e wo gyinagyina hɔ no pepe ofa enti wono wato wuram saa no sɛ so afrɛ so obeba nto wo so obada bɛyi ofa tore bia na atasatase kan wa ye frɛ wo na wo de wo ka na hu sɛ baby adu na no den esan sɛ ne papa no so very very powerful and very influential wo ye genjere pa na ni abre pa nti abrante ne nim sɛ wanka no ho amfiri baby wo na amma no no anga sanfa no ho ambre posi for te sɛ dia abrante a ono wo drobo a odwane ya ono de so wo mabio no abrante so ono obeba de a maame papa ene anuanom ne posi for nyina aye ready twɛn no na mpanyimfo so agya tum sɛ baby abrante no wo bia no ɔmo bɛhwehwɛ no na ɔno ensa aka no esan sɛ na ne papa ne maame enim sɛ abaya ewo school mu esan sɛ de ɛsɛ ne nsa ka bia ne nsa aka wo school mu a ne boyfriend Edmond Ayuma frɛ no sɛ ɔmmra na ɔno no wɔ nkɔmɔ bi no ɛna saa brɛdi asi no ababesi no fa Epientua Accra